Alright, nyankopon shira baby a wo hwe me bia. Ye fra me Prophet Opatafuor o hwe me wo Opatafuor TV. Obetimi ahu yen ewo social media ewo Facebook. Edin no ye Opatafuor TV. Ana YouTube so obenya Opatafuor TV. Bamode na fa phone na ko na ko subscribe se na be ya e video bi ato ha wonsa ebetumi aka. Nokura honhom ne me honhom di adanse se enen susu eye dakese a Awurade Nyankopon e de akyeme no mienu na eba ne se ya na de aseda eni kabea ne de ma Awurade nam na adom humobro eni ne tumi kese a wada na dinti ye nyina ne ekoda e batanopai bebre ansori but me no mienu de onyame de akyeye eba ne se ya se de Kristo kan ye no osi nessa se ye de osuma ye n'adwuma da bi se ye ntimi ntwam abrame no ye ntimi ye nche nyame asem Yakopon hira o se ode wafidie na to hanom na me kasa e de afa brantie bi a ne yefre no Alex brantie Alex yo obarima bi a no wo opepa na owo anisuade hu se opese esini ye wa abrabom nti wonfa na adwuma sem ni agro de bia bo hu abrante your friends Alex no no aye busy ene e wo koi no oba ifiri se wonya adwene bi woni tirim se sa se oye busy wa abrabom no wonfa na adwuma yi a enu ene nhira ne yedie be firi mu aba ama no na so abrante yi brei eye adwuma emfie bebre na brabo enkoyie ma no na nioma akwachewa nioma atechima enioma nkoyie obo ni tirim se wiase se eduru de den a ni duru kwantanan so ni ehunu de yemfa ya na ye dan ye ni kwabisa abrewa na abrewa a kire ye kwan a yemfa so to ye na adwene se wo konu akopepan mu bi abusa no se die benti ana wo esese de wo ye bia wa ye enso still eni o man ko yie ma no ekwamu okoron eno ko hia nkwala bi a omugina park so na omoto KITE na wei ena nkwala na nigie no omude da na omoye no etwe abrante Alex aso na twetwe na so no otu mirika kwa wonchen no koye no na nkwala nsia ene gina ha omoto KITE me ka KITE ya me ya wese wo a wo hwe me wonu madekore fa ne KITE isan se mpanyini se panyini no obi nya bi da kwala de obi aye bi dantiminim se uswa no so your very man na oba bia wo de KITE edi agro pen ana hunu se o mantamu emrantie bia bochenku a woto KITE na we no odom very man Alex piniye no ohun se ababa wa baako aye frɛ ni Lily na Lily di ono nko an KITE no wato ma ekowiewiem no hwa ana ogina hono na de we osi e control KITE no utimi se wa widale mu akwadere mu na mrantie enum na aka Lily hu ne de omo de ni ntimi ntu nkosoro ekwa no ha na watofom ekwa no ha na watofom when na bibi ka Alex akoma se omusa eye Lily se die nti no no nko ane de etimi tu kosoro sa hono hu se o se aho na Alex busa eye abofra ye frɛ ni Lily na Lily katra Alex se KITE edim frama na ye adwuma denam se edim frama na ye adwuma nti no ade se wonya nyina so papa wonya nyina so wi a e wo se ugu nsam wi aduru mira bi so ano wa yiri mu ye se ba ji nsam
eno na boys na ejina ono entimi hunu eno nti ena ama ono ne die ne timi tukọ akiri na mrantie yi die omo die entimi ntunko wote sa asem yi no oye din eno okoye no okohia papa paimu akokra wadi na bebrebe wo kwan mu no de asemu a lili kaye ne tu nanim no ka kire no owie ye no de na manne ye to opanyini nanim so opanyini wadawroma me abrantie bi a masi suo me pese asim yie obrane de me bode nanso so me disia ne atu me de tare ya na wai wei ana akokra ne se wabra bona wo ano puma sibire enyina eno na eye oba ye fense lili ka kire wo no waso obra etise kite na lili to no etise woni pa braba a obo di duru wi abraba a obo no se wanya nyina so papa emfa ho ne onipa ban a wo ye emfa wo ne odibre emfa wo ne obobre a wo ye wa abrabom nyinara eye nyina so papa se onipa to foundation a ebeduru ahokyere berem enkofa amane emfa mmere no sana abrabote no ka kire nse abrabote sam frama eduru mire bi abrabo bebo wakoha eduru mire bi bebo wakoha se de lili kan ye no ose kite edem frama na ye adwuma sana onipa abrabote ye edis wanya nyina so papa wa abrabo mu a enframa no bona asoche ne ba abrabo a wo bo no ebebo wa hwe ho na bo hwe ho a anhwa no wantimi ansori enti lili katra Alex say onya nyina so hona branti Alex busa akokranse no ka say duru mle bi a me ma me nsam enwo na no so ai hono opanyini katra ne say no kore duru mle bi abrabo na wo bo no be duru mle bi ji sa ogu nsam abegu no ejina ho wani oma bebre no church Alex mu no ka kire nse no se me nyiri me nse o se an duru mle bi so a ai sa wo yiri wo nsam anya sa de kura wo ne be firi wo nsam sa eno opanyini kire mu de kire Alex me de tutumi no mi enu abrabo ho a mi wo didie mapase wo a wo hwemi so ya abofra so ye panyini wo pese esi wo yie na de ba ko wo sa wo tie ase nie se wanya nyina so papa wo abrabo mu a edin se besi wo yie empere bebre ya na Kristofo ya na ye mistakes adwena ya na ya dwene ne se wo bompa ye wo ya konkyene na wo ya doya eno anu no ade wo se wo tie ase nie fa kwa wo se ade ne to no se wan fa nto a ebefira to ba bia wo se wo de to no se wan fa nto a ebefira to enti duru mire bia enyina so no yesuban bia se wan to to nioma yia edin esan se onyankopon adi nanim onyam ne tumi a esose ne tumi nyina so ene wode ma sansen es wan to to nioma yie enti eduru sam frama ne bon e bone hwe ho wa abrabom eduru se onyankopon ni onyam ya kese wo so na wo hyede na ne na agya anim onyam no eduru samra ne hwehwe abrantie samsia ne yehu no na wa tofom e wa abrabom a wakodi osefo ne nsa yatutu nani
eduru mre bi a yen suban bi a yada na die yen suban bi a abetratra yemu se yen yemu amana anko a ebeye din amayen no kure huhum bi a eni yemu eni bre huhum bi a eni ewo yemu esu bone kunsu ni pawun sankika eni paseye se yen nyai sa suban we mu a said ye eye Lily catch Alex say so pese wo kwa akiri na wo gina so said ye kite ni gina so na eduru mra bi agi se wo go nsem agi se wo jam wo jai suban bone wo jai akohwie nim wo jai nsano wo jai enioma eku wokra na sei ni padua no eduru mra bi a agi se wo jam se wan yemu a ya na edin se ubetimi agina so abrabom embre bebre ene ya na areho se ene bi ha bo ye nua mai ababa wa kama fe no wasi so eyese obesum nyame eyese obekompaibo no obekompaibo no ebia no ani obarima bi na ti aware ase woni abrantie bi ena nyame aye na dum abrantie bi aba ne kwam say ye sister yi ebe de subampadi na ye nyina so papa e de amba no o seda o kwa no odifo ye twa ne ntro je powder we ne fakobo na we ne sa wo de ba be ma ne be do wo ko ji we na nungu yem na we na onumu a be ma ne be do wo sister no kwasem e wo mu ne se eduru bie ni ho bibi bie ni ho wasasi so a echen suban papa da se wo di wo kunu ni se wo bu kunu se wo bra ho ase ni watie nanum asem sister yes ni powder nurse osofo na ton edi obu kwasea no yes ni suban pa ni yes ni sa oil na ya ton ya dada wa brabom na waje no if you say fashion utrim powder ne besa oil no so besa na usuba ne de ebeka ho it is a sister se wonni nyina so papa osikani betimi aba wakwam ya na mpanyin si suban etise nyinsa untimi mfansie ede abepie wa ho afa betimi de wakwa aware ase ba nam se wantoto nioma yie ndi na ofiri se wako school ofiri se uwonim de wa university wa wie de ben sister se wa amra ho ase ne wa mu ade no wa mo ni patatere ma eya futu papa ni nyansa tatere ma antiri wasum ne wa hwehwe nyansa ne nimdie papa akoma abeya diama anhwe ya beka se huhum bi na hawo wanhwe ya beka se tumi die bi na ne wa diesie enso na nye tumi ayi onipa ne supan ana de na kosa atebia ni mu enti nanu Lily Catcher Alex say Alex ye se nioma betimi abamu na mo asi uye dia ade se unya nyina so papa if you say kite ye dem frama na eto abrabono ebo kodi ha na abo akodi ha ebo kodi ha na abo akodi ha sa na brabo etie enti se wonya nyina so papa e din wa brabom se besi uye eno be hu abrante osisi kato ne nsamu a enyina ebeye den na sikato nsamu a egina efrise sike be to nsamu a wo se enka wo tetaku ana sempoa na wo di sie na wo di ye investment no sa sike na bra wo di ni nyina sa sike na wo di nyina wo pa kohwie wo di atwa bed wo di bia no nsa shabraba utim ebeye dey na brabone timi akoyie di ama ebeye dey
hwɛ adwuma wo ye bosom ya ketua sɛ na wogye a wodiri nyina dane ensanom akohwie yenkɔ ha bra me nyina nso di sika na eko eya 10 series 20 series 30 series 50 series na umuo na uyinu na wo sɛ no me come what yase say eye toa na botwa. There is a saying that little drops of water makes a mighty ocean. So when tiasia toa na botwa epo na da ho no eye kokoko na ama na yepo edi 10 firu botomu ko 20 firu botomu ko ne nkodi dwuma bia na ekɔ hyetugu ekɔ nsanom fie ekɔ chachato fie ekɔ obraboni subamboni fie no ka hunu sɛ woyɛ den woba ne nam wo abrabom sɛ de Alex ene nam na ɔse wo pɛsɛ esi ne yie no edurumra bi anya de woyɛ o adwuma ne de obɛkɔ but sɛ want to do nioma yi adwuma na wo kɔ no bosomi akatua kakra na yɛ de ma wo no ɛno na wo sɔle a wo de bo akɔhwie ɛno ɛna wo sɔle a wo de bo akɔhwie no na bɛyɛ dan ɛna abrabɔ no wotime nya fapem sɛ de lili akwala no katira Alex sɛ ohia fapem ɛwɔ abrabɔ mu no wo bɛ de nya fapem until lili say Alex ye edurumre bia ya jam akwala wadi vie nkono wasi ya go nsem sister bra usuba we ni gisa ugom de wadure sister we twam enfie aduasa wonya ye kora ukọ mfie aduasa na ukọ mfie aduasa ana watwam mfie aduasa kọ mfie aduanan usuba ndada no da so tim bia me kasa wali mpo nwali bi eba na wo bie suban dada na ba kono uda sukrem sister se wanti asem a lili ka kire me no mienu se eduru mire bia yenwo yensam se wanwum na wamfa suban papa anya ohu adurade andura sister ubechiri mpaibo we so Pentecost wo be yam mpaibo be kobi Assemblies of God be ye obekọ CAC be ye obekọ Opatafuor mso me ye obeba ensusuban no be ye den edurumre yesuban ti no ya nam onyankopon anim onyam no aboyen se de oka no na asem no osu onyankopon ye nyina ye bone na mo onyankopon anim onyam aboyen se suban bi tiwum na enye na ya nhwe ne ya nkora ya nhwe na ya ntoto a ebe ye den amame no mienu obra ene de wawabo obi nsitro do matoa o obi on sitro do matoa sanso obi numa duro ma onipa oyare ye yentimi mfa nkoto konfa no chi emergency 37 military hospital abrawo yare na so Opatafuor mo mfa duro nkom Opatafuor no no mame no no mo an ho betomi ebi nsi da nti se wo ankasa wo tiwo no sa abrabo no bra sister se wo anya ohu aduro wo abrabo ni mu a wo ba ne nam achinchiri eso ensi wo yie eduro mra bi adwese mo no yentontwene kakra akasesam sister tete akasesam no so kofom na wo nyini se wani fi kofom na udidi ajabi etena mu asem nti esi adida na ye nya di braku se de bia urade be ye wadom na won sako wano no ene ye eno ni abrabo no enya na no na mete hase na no de mi yesi na no de mi yesi eno nya abrabo eno na mpanyin si we ya kohwie abrantie nya sika no wadi ni nyina abrantie nya sika no wahye no odi aye masem say na ba obotom a odi aye masem sabe ya kika mafunu ya kika ma badampan ya kika dia mafunu no ya kika dia madampan o aya den a wonyini baba betu wo ekwam
bia samre dia me hu beye wahi osofo ekuro kasa dodo sa na obeka abeduru mre bi na ukura mebo so difo bi ka tere se am didi aya me nya bi aya me ntem ma asem no so na sika me de beye ma asem no memfa bi nsie na memfa ma me daate memfa bi nya investment amfa ma me daate abeduru mre bi no na ukura sapo ne de breme abrantie sole on pebre mpa adwuma bia no ne na mantem ho banchede ni aka no ne anum dwa ani ade achi abrantie be kasa saa wo be kasa na ade achi ana wasa atwa so otititi mantem ho ode aye dameto nka asamento damio ba ye koye adwuma ba ekopeb shebre anupumasibre ni ayese de sese fata na ewia ye leisure hours ya betena sia to ludu ya betena sia to dame eno eni obra papa na de bi oto dame ase de bia de oto dame de oto loot de oto spa ne de baye day na sa onipa we asini yi de bia person ko clap sister from enti odo na anu obofo no ko hura mu no anya nam o when you bofiri obofo no busanse na da de obofo ko e wa anya nam sinyere bia na otwe be wo abedi o beduru mre bi no wonya ne se de wanya no no bia wo yoba when you obere ma bi no oboa o aya adwene kyena mu asem sister go nsem ade ba ko ali ni kan ya me fe no o se ya no wa yirim nya se be fi wonsa ya no wa yirim yiri ni o ma panim yiri obere manim suban panu yirim na de anya ne de go nsem onipa odi sabro de edejam duru mre bi no wan dan na obehye sana abrabone tie de me betum payimfuo na me twebe mpayimfuo na me hunu mpanyini na me tie mpayin kasa na me ma mpanyina fotuo etilimitirim na wura makoma mu na me hunu se adire bia onipa ye no na wawieye ade bia onipa anamon bia wutu no uhia enyina so ntimi hunu se yesu ban bi na te wu mu na nya etwa se me totwere na me fa kristo ani adi ni bi kura na me sori gina me naso na me toto me nioma yie anya sa adaache abrabo be poa na ababo ahia me nipa bebre di adane kasa wiase de ntia nibre honhom wura obi mu no ayese woni nyina so papa obi apanyina so eno de abobra no eno asini yi ena de adane kasa enkosi da ben na sister ubeja kasa tintin ofio enkosi da ben na ubeka wano atum ade fie ho be yedin na sister mansa na aka na no atum na sister adwo aka na no atum afie anu aka na no atum eti yetimi busa efie yetimi kase ai na de efie ha yedin do ade adwo a wo he wa pia na o kasa ya na kasa do do soso no emfumsu ampam efiso be kasa no akoka de yenka Alex hunu nyansa koma hunu se osu opet otwebe mpanyini na obusa opanyini se de na menye na no kwasem ohia mpanyini no mpanyini kanyansa sam de kire no na mpanyini to ne fu no kire won se abrabo a obo no onya nyina so papa onya suban papa se nyame amoa
konya adwuma mpo na oni suban papa wo de serve ani enso ade ye bekọ adwuma mu ho ama o boss we yi wadi okwa wale papa ukoshi obarima bia ne nsam wo bi won hwe ya wo de wani enso ade ye bekọ no so na barima ye wo wasi abonten na obuafo ye wo wasi abonten na se obuafo ye obetimi aboa wi barima ye obetimi aboa wi adwuma wura ye obetimi aboa wi so wo wusi abonten a busa ho se o fabre mu ne hin na mbre bibre no ayo dasani nyataku ana asempoa ade tu ni botomu a eya na ne wura firi adechie mu nsam ya na ne wura firi enti kakra ba ye botomu a ya na ahanta bia bewura ye mu ya na dwe bia bewura ye mu ya na ahomaso bi eni ensade bia bewura ye mu oh enu na ya na de akowie bone ede akwansumu ebewie kire no na ede wakọ ahwease ne tibia bi mu a yebeyi mpa ya na enye yie anopai awie anyumrei tambia wo hwe me bia we tufu se nua bema we tufu se onyankopon nipa totu abura boye na nya nyina so suban bia oni party say dua while we are bear unwanted branches you need to be pruned drubre bia suban bia waso no e wo se yetwitwa wo ho na utimi so abapa drubre bia de obokwan ya onim senati atie ntije se yetene no so obefa de me kan ya sister wunyini o wunyini ahofe no enwo hoda nkosi awieye yafu ani hwe o maame so oti ase o so onti ase o yafu ani hwe no abrantie yafu ani hwe o papa so papa mpo nti ase yafu ani hwe wo fa bi abrabone nti sese de tie no beduru mele bi sister no wa ho ofa na yira abrewa no to mantem wono ka se no onte sew ebi kura sabi mpre ya sana no ho ofa se no ba de abrabo akowie no wiase yesi de oni panyini no onue efrisi o panyini na asem to wo bedi wakiri akotwitwa age wo o panyini na betuufo o panyini na bedada wo no atro anamo wo se utu no abrabom na siwie na se wonni sa o panyini ni bia empanyini si due wiei ma menye wo busua mu panyini na mentuufo na menkyerɛw nyewa bi wo se uje mu bia papa wanyini papa de waduri umfie kwa animu wadawroma nana wadawroma de waduri umfie kwa animu nkabaya ya na yese dimpa ayese na hunya tinka nana wadawroma sanka ugu nsam obintimi anhyewoda ebintimi nsida esense kanana ugu nsamu a kebia nanka buare abua ma hinie ye kese abua ma nimonyam bafie honorable minister eden ya obeko position whether you are in power or whatever unia untna ba mu sankosi awiye na samre ya wa ba woso yi ana sesa wo opposition ana wo so fa adwene na wo to nioma yi ifiri se so kwoti se jato yonko aboji se hu a ya me nkwa akiri gina ho a ne sansuo fasi wo de ho ifiri se jani firi yonko no so ya ba wo so de to adwo fo wa no ebe betimi ato de to na ma waka dem no de ato ofa ma ofa stroke ati na ofa aka dem no ebe betimi ato etimu ani na ho Mwani na hone nya abrabọ mu nyina so papa. Nya abrabọ mu nyina so papa. Ene nipa bebre efiri enfie duonum 50 years, 45 years ekono. Omo bre because omo mranti bre mu no omo anya enyina so papa. Die sese omo ye no ma anye. Bebre di omo hoden ye ma asam. Bebre di omo hoden ye nsanom. Bebre di omo hoden ye nioma ensem fata.
ene abrabɔ no ehia beto wom se de eja ehia to anyina boa no obi o 5 series kura ye de ama no 10 series kura ye de ama no ensu sika fa ni nsam pen na se sika na wo hin sika won taban na ne ho odin cha aboa kɔde duru mre bi otimi tukɔ akiri na so tukɔ akiri ya na edin untimi ntum kɔ hwehwɛ ne da ntimpai ni se sika otimi fura pata na sa pata o sika ba furu untimi sa mre ye sika wo obotomi na sika ne wosre sika ne wonante sister hwoni o ma yie wa ho ofa no enwo hwa o nti ne woni be ma we nam ho bra we nam ho na anu akwasi na anu so bra yaw na anu so bra kwame ise bra kofi ami musa wa ho ofa ne be wo ho saa beduru mre bi onu fo no sabe mpraduasa enyina so sankwa wieye o beduru mre bi ahoden ne bekɔ ahofa ne bekɔ na mampa chaw obusa ho se sa ahofa ne kɔ a meye den obusa ho sa Alex die otie asamu a opanyin no eka kire no Alex tie asamu a Lily akwala ketewa no eka kire no no de ko tu opanyin nanim ma opanyin ni kire mu kire no bia wo hwe me yami nhirawo da subampo adi hwe yie na toto ni o ma yie na abrabo ati sese de ohunu no yami nhirawo